betu dwa sanse dom na ekrado etweme asana meshe shumadina sekra wame nkoda nyankonto hebase Dr. Sante pachawadaruma medo ase do asopia fuse onye odosronko abeta machi so abe ese dua de mabopam atwew Doctor senanum se omonto nkwanam na oma onimde ekosoro odo awode mana na jeche hu no ntimi nkomposi ewie wate nyankonto heba ena di nyankonto kokwadura bibi wom no abedwa so kokwadura omo epeba enom omutimi nya bie emema omema asem kofom no enom omutimi nya bie na na me ka kire o se doctor de no ma horo mienu bi egukwan so eba ne meboso nyankonto heba akofa malaria dru atridi edru so ko ano oden pa e de aba na wonu made afewom nyankonto atridi edru no onum nwie ene asa aka cho se sa to mujadru no mo onum malaria dru no na komo dew onum no na o ma moja wom enti nyankonto no ma wo ye no adutwam odi bo ba akukum no ma mienu miensa ona adura wo yem ene wodi malaria dru kese atridi edru kese entonton suro meso dia bona malaria di do said den doctor say adidu awa obubu agufo mutimi so dia kopa nyankonton malaria dru no nyankonton malaria dru kopa bi na de nom obasa be frem aka nana obaya di ne ho adanse die ni nura no ode mesi malaria dru bi no be wo Ghana ebetimi nyankonton malaria dru na to akọ challenge da me kanu krepa de akere wo nyankonton kokwadru no de aba mesi esan ye moja dro sonko na dro ne se de ado odin fa no ne se de ye adwuma ntem no wo de so audition no da wa wode no ho puchechechecheche wo de fa de ti no na fa hwie ba ko pema ne no no na we fifire bete no wansa sori amusa mo aduane ase a mo mfra me kan chense na wadi atro mo mfra nyankonton e wo de number no so nyankonton number no se mo fa to screen so ma dofo no no mo hwema me na nyankonton kokwadru no ese wasan kwa akofa malaria dru a eno so esen kuta mojadru a ema appetite abo watimi yadidi etu ko atridi na se no na esa ma moja ama wahoden atimi asa akosoro nti se nyankonton yanya no malaria dru a no so bibi vom ana eye double eno wasan kwa akofa eye ofren se ye wokokodie dada eno wasan de mojadru no so any malaria de no nso ba tudwa so Dr. Sante esa na mso mo nhira obi amfe Dr. Sante 0240 16 3049 0240 16 3049 nyankonto heba mi hu no subida aya bitwam wate we ene obi bisa sena na oba ne sei ana je chimba no dom ani nyansa ne adesuam enchekere na nso ne no na kamede ato se fiere bia yi osuma baako ne yi na namba baako ne edi nkomo na nso sansa afede kwa wie nti me de bato kakra na ehihye bia me de agu pono so na jechi aso eye na otwe ya kosise ebewura first bu no me di nkomo de akyerew esanse ko se ba me fon so nyina ye na me breo na me no ma seyo na me yehwenye yi afede maso bu obi okra do tonsa do faka afia bi o na bakra etin entudi bibi na ya kuri ade bi waso yeni ekwan abaya bie so ne sei enne na ja chifi ohonum no echemaka o ura dan bim ba bi o ye twa ho hia se ya o ha na to atwa pen de onyi ni ni meso hwe wadanse 47 asase so fana na de chena mba na gu screen ase no send message bra WhatsApp ana so de frɛ na me nkyira kwan na bra me so de fa kokɔ ba ko pɛ kasa bra ko ba ko pɛ fa tu ni kabra hwɛ no wan ko 31st watch night bia se afi anse wadaje no mre me se enko 31st watch night bia se afi bra ba so man fo ahyase ba o mo fi abrochire bo mfa ko bra wo de bra ba trefi ho be di du be na bia da wo ba wa kokɔ ba ko o kasa pɛ ko ba ko pɛ bibie dan na ma kasa na pie ko se bona to nkyia se afi a ye be wura mu 2024 yi me pese me nyaba se bo kasa afi e be wura mu yi me pese me tu kwan ka che bosom na abeto na mpanifo na abeto mu fie ni se afi me pese me nya adwuma titiri bi ye
afi me pese ye wa me pese ye me ho ade me pese me nya bawo me pese ba so me fie me se dan ne bi wo ho ana ba bi so ye bia ni se ye ho tumi kese bia ye gya na se do se bra de twaro ko nyana wo kasa afi na de se sisija so ye nton eduro ba numbi o ba no yare se den eye twere ba gye eduro ko me se eye free me pese ni pa jitum se ahama no da so ye adwuma mo amoma yare twere mo nuanum yare twere mo kum yare twere mo nuan ma mo nananom ne ade yare twere no mo tutumi kara mo fa duro me se na o twere saa mo ba mo da magye aduro no nko saa na mahye na mo nko o ba wo de hia ne se o ba to akọ baako o kasa preko baako o pa atobra o penso abra me to no hono na fa ye adwuma me se 31st na enko tra so bi ase enfie no se na ada kotra ho nya o hwe no sakan me se bra be hye bo keke o kasa preko no akokor bra ye wadwa bisi wa konya bisi wa na naja che ho metra so mo amopesa mo so akonya ni bra matena ase na mo gi nhira ne kese no ukuta krokro kokope say ye bema say yo ba na mo ye bema me show nkran mo amo akwantu mo amo mane ade atukwan mo nyame ade te atukwan mo ma wie sko mo nya adwuma nye mo tete fie me se to krokro kokope ba kope ye be yi akonya bi atena so ne abie dem ya se konya da wura mu na ahye bodo akọ nkonya da wura mu na kanya opena pie kokeke udu krokro koko eno fanta anasa o sprite udu ko sre de wo ho the ontimi to krokro koko bi se bia de wo soro no me se fa kasa preko baako apetesi to baako na kasa preko to baako fa bra me se afi mo amu de mo nyinie mo tumi kara mo de mo mra me so hwe ye nya watch night ba bia bi afi omo kura sha ase ko mo tutu mo dwane omo jai ko mo tutu mi kan mra 47 years asene so na de be dama de nchina ko be hye bo keke na ye hwe de be firi mu aba ya na mo da so ye atwimo wate ahobra siem tumi wo wana ka cho se nsuo nya adwuma kire ese mo am yare nyina mo mfa de na mo de mo gi nsuo mo am mesi mo nya de mo no mo nkodo mo we etini o da wa etre enye de ye tu na ye di no mafi amanfo do mo jana no mo jonso aguma mo no na mo gimi atram na ase bidabi be se ensu a etre ensu tade nante ko ntu de bra besabi wa ekro na atu wa ya ka cho se o yare we anu ne adrobra na de me nkire o se ampa asugusum bi adwuma wate yes say na na musum ni mu na fe se de adro no efe keke wana ba ya ntwa na manfo mo gya muso so kan wasa mo kwa boso miensa chi no wa beda ase aboso miensa chi beda ase afi ne so no odo no manyina de ba wana ka cha se ni ho bra na be hwe mo ade ase da sha se de ba bra be ho mo ado mu nwan omo na ntwie na mo no ma be bo ho me se afi bra o de bra be didi o ba no te gare dua na se no ye mfa dua ne nkofi o ye didi ne anom tu do pada se na wa twela be di kura de betra se firi dua da we kofi o kine ko nyina na mete ase mete ho saa me gya ho na mo ba na mo be siripe abeta defense mo be dware me se ye de pa akese sisi ho a mo dware hama ye yi fi na to ogu ye yi muso na to ogu emfa ha no atete ne enwura afire be wuram ni mu emo bi na da so be siripe defense at better mu ji se kwa de no nya wo mu bra be dware ahaban ye be se sum no be dware ahaban be yi fi na firi woni entu fu ne nta se obi yire na wodi na chire eye muso efi unia na ne da no unia ba na no unia kuru na ne twa ubusuo na ne twa muso efi enti yu firi ho bra na be dware adro ne nkyere wachi wade a ensesa wo de ka oni padua akọ ba akọpẹ kasa prekoto ba akọpẹ bra na na jache so de obiara pro ahabare antoni wuram enti du bra na doso mo ba obiara woni no obedware yen kase we die dabi nkwalare mo fo mra mo amonye muntu mikara mo mra na magye aduro nkan ma na mo ma ne manyini nyampene pa o ma nyansafo na obi ntimi fa ni bone nkan ma ne ekoso afi na wieye no na mo de tum woni mo wate yes san no mam e pesa mani pa gibusum di mamu se yenso na ye mamu mu no a mo tisika de galo enko tobi tue sika mpempem no nso de tene de mum ye de ne de yenso e kasa mete nso a ugira ho abehunu se de nche de namoi behunu nam nso nu na behunu se ampa bi ho bra behwe nso na opia na sika kokko bo na tiri so no bra behwe bi na fa ko di adanse wate on fa mo galo mama ji nso nko mama be shop ni ade amoye adwuma momra on ton sane kokko no famla o de oba ba ji nsuru ko wo abedware aduru pan ya hye no manu bo ya ye kuku akese sisiwa mo bedware aduru na mo de akọ ofie mo tutu mi kara momra mo tutu mi kara mo fa ka na momra asankale 47 hono no
Mon friend on the two number the good screen so 0246 014029. So me bi wa control na jima na enye o de bra be ka kire me sa o ba bi atu kwan e na no man koyi o nyan krata tu bi ka be ka kire na je hu na obenya wase wa de na ahwe obenya ne safo ano de aye adwuma ate awo na wa pemfie bebre ni eni twa mpoa enkasa bebre ahwene pa enkasa o de tutu bi ka bra na be so hwe o shop no bia o tia no sa me boa eduan na ho so ya to agu nkofo de so o de obi e ma ho metonye sa o de na na jetim se afi o hu enkotra so dan bia mu bi obra na be twa dan ho bi hia bra na me mie dan bi ma na hwura mu bra na me sensu nsi mfa haban si o ma na dware bra na yemfa duro counter kirema ya ye wo chance ade kese o ho bi a gibi no de akọ o de tutumi ka bra ne bo nya den o ne bo enya den enya de mokoto no millions of cities ni bia o e pese ni pagidi se ye na nanom haba no e da so ye adwuma ubu so bi ade a o mfa ma wo ho ono ahye obade tie no wajanye sa ono abeka se ne de wo ye oba be ma mema we me wi am onyanya ho kwan wi a o ma bio ne bo a wo de jade wo ye bia no na tutumi ka ekina na ne tie konya na brafie wo chichi na che mo hya sere mo mo takwa pristia mo no vote ani adno mo tutumi kana mra 47 asase kronkron so tere asase kronkron no te gare to bi breku ne asase kronkron no asase ansankyere ne na eye adwuma ho asase emfa ya ha ma ho nsanfa nko no mo mra enkonkotu esika mpempem ntumu aban ye nton me de ha ma ne abosum ne asubosum ne be ye adwuma mo hu se ampa bi wi aso ate munya isu no be fere na ma ware sei no ma yes o de me say jade o ye bia na bra jade o ye bia na bra mo amode mo se mo yi mo asi o se mo ne nkofo ne di nkomo gisika o mo nche o yo ba o ye be mo bra ba na mo ne nkofo kasa se mo mra bo ga foro mo ba mo mra o mo mbu mu kwase ara mo nsa mfa ko bra na be so hwe na ye wo bibi wo ho ate o mo metrasia panifo na twa me ho ahia san se wo abosom papa ena nanom papa bi ho a o mo bie ni yasu kire sa habawe o de kanipa we kra e mani jaso brane entrance nya abusa mu se no ma na ase ne frihe me se busum we a de kwa wie sa na otwe ba ko pa aka be wura afufuru no enya kwadro enya so brache ne ntra me so de bra uni sika kra fa ka na de bra ba ko ba ko no nsa ba ko be bra eni kra ba be duru a abrochefo ya ba be guhoi e be wuro mo no atobi dia ma wate bra e bia no bia domo no atobi dia ma e da ho be nya video theater benya duane adi bra na beto ensa na fa ko bosumem se na mesre wada woro die kwa ma me bo me ne me ma ho ba ma me e ma me mfa afie be no be mfa me sika enni hospital atrantwie e ma me mfa me sika enni hospital atrantwie ma me nya sika nsi na me so mfa nsi dan me se bra be hye bokeke se ukura kokoko se ukura wakoko se ukura udwan bra na be hye bokeke na de ko obi amusa ohwe obi anka hwenkyerɛ ye ntwa mo janso ma hu wani na de me se bra na be hye bo na ko omo asori atrasi o omo na ma me kwansa be fa nto esa sa atro kire no yakodi onkrofo broni bi sumo achi ene ede nwoma bi dada he adwene atumi bi anim mo makoto mu nso no ne fa nsangum kasa nkire no ada to obi nsan ko gu nso no ofu huru e bra o wi ade ona hunu ada dia bra na be sohwe ada san ya so ya edin abifo nka se fa 5 no fa 10 million bro me so de to anko no nsan bra mo ma yare no mo fo mra omo ntimi nante omo akampam mo ekura tumu mo na ya hono ya tumu aduro makapo mo pekara mo fo mo mra na na je cho se me ba ya adwuma bia ko se first bedu na wo ado ha ba fi o kire ko no se ko si first na ba sando yale na kwa ye be hwe se ko na tuwo se pompo bi na abo otirimu se wuti na hono se de na ye wo ntimi nkasa ntimi nya o hwe o akapa bra me se ya nyane mpanimfo no emre na do ma befie omo be ya adwuma de amamo amo de wura afefufuro ni afi ya kwa chenje mremo ya de nkoto sira company fo anim ba be pese many pa won se bosom da so ya adwuma imi fie ye nya double money ho ya tro bosom biro e be adwama na do be iska bag agu skagu bag mo mana ma obi ba ka so 5 million ba be obwa o ya tro fo onya konfo
Odi sika kwa unya so mfa so bio. Bosom die nyiro to number. Ma kura bosom fini kwala brem kajo. Ko bi jamaku. Mesi na kunde so. Mana ka tell say bosom yo a oyi magic na oyi obwa. Bosom wo eye sika duro no. Enye odwa na ya kokko. O pese ohunu ma ya afrem phone no. Ana nkyere okwan. Wo akuduro dia afrem phone na kyere okwan. Emfo dwan yesika musum bi yiro to number ye ni ade e friend pocket no drive bia ho sika hemu a ensa na sika from him ya toro ya nada omo moni nda ho kakra omo egu musum anu asene so omo nya so asotwe omo de busum din eye nipa zano mo kasa mo ha mo hu bia wiye omo edane asofo ofo so mo de busum din anya sika wi nti omo kwakwoti asore de na mo mahomani omonim guase ebi be pantom ansa no mo wo Ghana mo de mo nso hwe mo ntrase ene da me kase mo mo ne de me say obi ode busum di be ya adwuma o se fe de mahunu nyame ma be da ne Christmas say ombe panto ombe ya bodan fo wo chena bi mo de mo te Ghana am mo be hu o ma wie ye mo be mo bose nya da be fa bo ato atwa so fra no ene mpamfilesi wo mon friend na de chu hu number no na me nkyere mo kwan no mo medie na nanom sum na chi ye de ha me bedware mo wo asafata se to tachere ma na jaba mu wo ase ye shedro ni so ma na dware be na so na sente ma se efi o kire ko nyina ba bia obia de bra tonsane anko bra unya bia bra be to bi dia ma tutumi kana bra be the 31st night no bra betra so mu a ko se na o twere be kwa wie ade be che kwa de bra wadwuma ya ba dwuma so na asiru ya doctor ni bra be petumi be dware eduro na efini mfiri ho emfa fini nkotra so dem ho na empo na jo san ko club enko ba dwama mfa fin kan na ada ho mo som na mu di ache no mo dada mo ankasa mo ho opia function tim say ya mfa fi mo bra se wa nya tumi papa anta wo chi a so ya ba dwuma kra na etu aka 30 million 40 million kra na wo yi bi utility base na dia we asa hin na wo save na boso bi no ba yare na cost to school fees na da say beka fa ho be just man papa no mo ho ban na wo anyi usika amfa an hospital bra ben mo bi do papa be bo ho ban ye ntete abama na dware wo anka no patam na do ba me se wadaro ba mo fi nkran temane ade ahya ma ho ba no nyina no mo de mo be emporo mo ya mo pay yellow gallon bi na mo sapu nso bi mfa medum ye wate mo fi nkran ade a ma decide se mo be ba abetra fie be dware aduro na mo de wura afe foforo na eba mu no afe na ebe ye nsira de ama ma titiri no bra be fa haba na kan ho oba wa ko na me pesa afe me tonchi a me sra bo so me se o mie kwa na me nware ya nya me ho ade wa ba me bi adwane ja bra o ba bi bu kwase abra wati nya adwuma hu entam so le fa ko ba ko pe kasa pe to ba bra ta de ma hu se bi o wi aso ate be se me yes a promotion e kan se promotion me de yes a de akwa akosi afena wi ye afena bi wu mu na afi mo hu sam pasuma bi ho wa bit ma ban sana afena kwa wi no ato aboa o anya afena bi tua abisa akokɔ nya san ka kyerɛ sɛ kɔtɔ krama na wo dwa fa bra de nti ye ne sɛ nya sɛ na de twu hu mi ankasa no wo bi nwa gu ho a me de bɔ afɔde ama mansan ni pe di machi omo wo ɔdɔba me no me ama mantama na ntwe gu ho a ye be twantu tifti dua ni mu a ye twa nam na nkotodwe gu fom no na wo ka wasɛm bi ehia no moja na ye adwuma mpanifo ni tie afi wo hu de nti ade saa de na beto bra na be so he ponchi ni gu nkokɔ onkrama wa mi be twa de aye sra ha ma me ma be se ni pasa ba kotomu suma na se mo mo pese mo dwan na de twa ho platform nyina mo fa me number 0246 no 014029 0246 014029 ye be ye mo ma na mo akabomfo ne manas na ase na bibia hia obia na ebi obi koto dwa na aka mampa wo de bia na akuta besike kekra na de ba wo suma papa bi obo ho ban te ga ama ni nyina mo ma koto na ase afi mesere se mo amoya asofra mbe 31st watch night afi no mo hyase mra wo chana de tie no mo tade ambe se mo fa mra mo tumi kamaji nso no kopete na mo fa mo nipa mesere mo uni tumi na enkoye de ba nipa metra o sipa no ntontom wi nipa bra baje no makakra na fa ko boa da samawate na nipa bre unua ba na otidwa so ton ade odi sika beto collection ma no udu odi sika de tuma ma ne sanya yare saka kra
ya na ya me yase onipa di sika no na ono anim sa dia me de ma enya dwuma ntu ni nwie hwehwema de bia kosrosro mo abo ba 31st attack mo fa banes mra sa makosi nipa be ba ho na mu nya no keke o ba no na wo ba jibi bi kakra de akọ ye madura o de frɛ wo de aya akwankyere na dom kakra ba ho no so mo so nya favor ye ma no ma be pusanso so bia fa pete obi so na fi bia wo bi hu bia enko ye wo haba ho wo de ogi se na aya kakra kwa boda mabra ye mfa duro nka na hwade de o se ti yare esu bi ma dabra na me fa haba anya dubran so ne hwade emfa yare entrefie haba ne nton na me ye chima ka me se haba ye nton emfa yare entrefie 31st watch night na mo te transfer dem no me se mo fa me so na je chi o ho hwe mo amade hye wa brochi mo na me koto ne ntwa nam ne wo bo na se mo na me twa dan bi na ade hye ye bibia bi asiwo ye bibia asiwo me se ye bibia bi so ba mansa wo se tumi da so wiase mo ada che mo na guabonte mo ada na mo na guabonte mo ma so sumai papa ne hwe kunesi afi be shira ma te ga se afi be chema obema mo nshira me na me ka kire mo ofeba mo do wa so ontie wa wo pe ko etu afiwe no fa okuro kokko ne won sane fa bra na be koto he se takrabo ara be mo akwa na so ma nko wa wo si wa ye bia wa djuma enko ye wo de be se fa ko ba ko pe bra da koto na pa chew na me hwe entra ho nya so bra che enko tra so da bi nko ye krede na nwie na nsa akwashi be mfa so bia ma so ma wo da bia ne etia na tie wo on sika do posu a so foro so sa de ko fi no so mu ye o ma obi wa ma ko sele bia so oje ko so na bra na be shebo jai omusum na bra be die na musum na chi fo aduma na be hye suma ne nsa fo aduma na be jasu kase na oda ho ne nsa na hwe so obi betuma be wia wana na hwe so obi betuma ba twu sika sunsun kwa so ana mofo no na o ontonko no ada tika mofo no tak bi go ontonko no ada banka de so ontonko no ada ko nje go ontonko no ada ana onjo bribe o kira befo onye omo edi sunsun bi dabi na koto suma na nim tem o ba fa ma enya ma no se samu nyina aka ho bra na ye dware nkwara ye mankwala duadi ye de nkwala na efe jemi ye tiretinom ye mom tumi ye sa so na ye nchirima juada me ne me de ndo be twam ho ahia wa ha na wa hunu se de te de nkwara nya be twam ho ahia wa ha na ba wa hunu se o ba fie nsuro bi mu ahyase fi voter region ba so mo be gro ye gro na ye adwuma mututu mi kare mumra na metra se ne be ye adwuma de aboa mo muntine ho suma no yamfa amwa mo a ye be den ne fa so be ne bifu mo ba na o se mututu mi kare mumra na ye cho hu na ase umra asase kronkron na enso na tete anana fro etsa yare na fro e ka obi a yesi cancer na madu sese na ayi ne ya de asaso na ko na yira se tu yese me na ko uhu bi ohun bra so bi abata mi kache maga the sofa ye de ateche keke o so keke na te sra so ko yesi wa wo fa no ko fi du no nya nko onna me ba bi ne yenka me mo dance but me de show nkura se entre fie nya so bra che akoda so fie ne de oye mo anam ahaba na de sayare du bra na de sayare enye ye nsem ne ebo na yare sabada bi sunsun ne kokon okotua ka ne wie okosere bosom kro ne de sew no honhom kro ne sew no wie a wa chese fa haba we dware no fa haba we kana akonse dua nya obi no na nafu ahye ye dane dua ne wie a ye de anwa ne sra ne wie ye ne twa park ne ho asua bebo a konfo nim dua dan no beka chese na onim dua oka de onim dua na beka papa wa bere pa ko fan kan kansie bi wom no ye de nsa na ye de ye na sra so so ye mo ahye because onim kwan fa so dane dua also to oje nkrofo sika so dane dua e me nkrofo owu e wo ho so fo adane dua unso ye trofo pa so so no hu ne da ben se tumi twitwa bibiam owo tumi anko to aso de mo ka dua nya no
so unyame na dina chira bom pa abo so no so wotumi o wiase na ga de na duanya wo e de no bi to wodo adwuma sei e de na afum ye fi ka wontie to wodo anya wo ma no ma sei so da bo ho ba obo so papa no ase fa ho beje suma papa be dware ahaban na nya aresa mo ma na nya twere mu wo twere ya lo mo simu tutumi ka am fa gala omra ma ji aduro afi ta nko ne nsafa bra am se aduro fa ma na po se ye o sa yare be ne hawo sa yale basaba cha typhoid no kwade yenka ho asem se sikiri yale na eteti on the duro so dabro ni do so o se ya jimienti ye mu ya na nam no ma de ma ko sa se sa tam na ho ya tie no ma to atwe na ha ma ofi kwa ye boduro so ni asitugu o ko fa ha ba no kwade o ya boso nsem o mo ni na ho na ye decide me no ma nyina yira ye decide me no ma papa nyina sei and obi anu mu ama fe also adon ka no ma nyimi bi ewo mmra ma no bidu apa adu bidu a ye fa preservative ntum fa mu bibim esija so obi asa bi de ko o ko asa bi egu ade mfa sija so adu papa no brabeje duru a ye fa preservative en kano say because esura no ba tronti fa ta no ba je duru ko si ho na nom na yare samra mo ya twen mo mra ne nsa mo mo duru mo ko sa de ya mama keke betu amra na watra ho no wayi agbeyiri nyina atro de e ba bie wa na wa peba fini nyina unya wa hu wadwuma se galam se dwuma na enkoyi ahemfo no mesra mo mfre mpanifo na mo amanfo no mo twima nso mo nsa ase mo no ma no brabeje bo ni bi koto so ne hwe otutu apan yo afre bo no afre be makatache ne bo no wa fe bi koto so ne hwe otutu apan yo afre bo no brabeje bi na kode hwade ba kutu kuru anim ye hwe se den wo ho alabina kuru na mebo ndi no alabina kuru burkina kuru niger kuru ba kutu na hwade se bibi ho na se bi no sa se bosu ni o o se wo mp usan fa ka fi akobokina o sa ho na akoye mo am ye ministers MPs da mo petumi afi no mo kan cha mampani fo so mo kutu so papa bi na ase mo frɛ me number 0246 01 4029 ebe chetumi emre na ekɔ animu ebi ahomatrofo na tum mo a mo pese mo ba ahoma nso nyina mo de mo mfrɛ na mo mra na de tro bi ajo pese obusa no ebi anu bu ase bi pese obusa na ebi obi pese o kama mansa ate a mo mfa na me kasa ntre mo men ka mo se obi a o hwɛ me ne no Dr. Santia Dawro Mantina meeting better TV show so bi wo ho na o wadwumakuo bi na o pese na namre ye bo ho de road man na mpa cho family number no me bo ho de road amount no tua kakra dia support and found no so that e bit number so tempia e di church papa de aba en church mu dore de aba ya bibia mansan ani wo a pese o de support na o advert bia mu frame number no 0246 01 4029 kakra bia re boy bia no e ba so na enso ye de mo dwaton de na ba tu dwa so o so adwuma na ye na enkoso e san se unya mileage no se e bo mu de kakra ma na on potel fo mu se bi papa bi e den e wo ho frame na 0246 01 4029 mo am wo fie mo fie mu kwankwa nu ase no so e bere na du betumi afra me di sai se maduasa na nyina e ma mo mfrɛ na se busa bi o de bi chi na adwene mfrɛ so wo hen o de frɛ na de ha bia na busa bosumo ho wate tumi ho emu bi na da oda se bibie ni ho emu bi nkan tu trim se abosonsom ya de fon sofo kro na o kan sa ache no abeji tumi ni bi na o de ye adwuma abetete tekyerema ya kyerɛ na haban o de ahye aduro e na o de ye akwankyerema mo ni kyerɛ de bia mo kyerɛ na ase no kupe tumi a baje tumi papa na fa buo nipa ha me o de obo ne sa sore so o de yesunsun sore na ade to na o de haban buo nipa o mo yare o mo harum kodada na kwa eye ne papa mu no mo mahwehwe tumi papa na chiri kwan ye ma mo bi ye mo ba no e ma mo na mo so mfanya adwuma mo amansan emre na so obi opeso ba so bia mo mfa ne to ahoma no so de opeso be kan bi kere na hu no on frɛ na fie nto aso me se 31st watch night no enkotra so de bia mu ense wadaje tumi kabra 47 adanse na fie hwɛ se de tie mo ba o behunu se de tie o fra no low tv no hwe ho firi ho na kan opeso kan kere na je tie ho wagudie na ayra hu ahu ahene dafia kodi baabi abosom kwaje bafie mu hu na kwan bi mu na na mu ye no obi enti mesiesie ma mesrew
me ya de yi me say ade obia wo sa how ni bi no me kwa kire pay bra ana bra fie na abefre me ye be ko me akwa yi sa adwuma no de fie de ma me go to sere ma da woro na ma da woro ma obi biara wo sa no ma de fie no ohuru na kwan ohuru na kan ye no omra ye be ma no kwan na suma na sansa na ye adwuma ona nam na kwaji sumi ni baaye ba beto se bosum dane si ho na nso mu ohuru na kwan so that to be kanabra yen ko bie pon mamo yen san so jare ntuma mo obi san obi so fi ho mo ate onipa bi biara onipa titi biara a ofi ho no ye bo kwan tuma mamo so na san ni mo hello kada ti wada na mo akwa good evening papa kada che kasa beton kan wa hello kada che kasa beton kan tadisha ini fi so so ntimi antana so we adaroma obi biara me se enoma aseya ma no enema ma na de kire mu o enoma ekoso asoe ni mu ade tutu akwama mo mo a mo esu ne doso me no ma sei me tonto me se mama makonya no obia ntubika so wo kepro so wo takrade so wo hebra na fa won san akokọ ne bekoto dusum na nim na emom pa ho na suma ne nhira na ko na hwe sa afi de bekọ wie no ebe se ne etie na biu hello papa Thomas, na some no can maintain. But you tell me yourself. Hello. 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 Where? Hello. Hello. Where? Sir, obianti maso dia. Na se de me che no. Mo amono ma ato aginsem kra. Ani da so ni ho no. O de pa kokko ba kokura. Na fa nsambra wate. Ye beje o. Fie ho no. Mo amosimo ton. Hello. Hello. Yeah, kada chi wadaro ma me makwaba. Good evening. Good evening. Everything. Patrol the Kazakh. Yo. No program here. Kasamiti papa. Na juma sama say you be carpenter no be better so bed. And juma no ko ni. A channel papa. Juma ni be. Fabre fi why? If you say you are na fufu asa ba. Fa sanu akọ fabre fi. Oduma na page oduma na ma no be dam pen for ase. Pensa na akọ na tubi kana fa fi bia ona bra. Eno ano o be du fi. E bi dam ano asa. Patrol one fa. O Sankare 47. O ka se free We were waiting of the baby if I can't basic mass do kumasi afa mecho dia fa ka dia ba fi. Nobody mask. Faka o kumasi anu afre me why? Patrol what? Yeah. Obi anu tu mi karamra hello. Mama no say Messi 42 ta 42 muntu tu mi karamra. Sema da roma muntu tu mi karamra. Be ma de wa ho ode no sika. Hello. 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 Oti asasi na onya dwuma yemu. Oti asasi na oni sika yemu. Wa anya dwuma so abede no odi. Entra so ma yale enka on hye sanse benya wa fi yale. Aha manu nubra no. Ye nton wo masase ne so ho. Kwa brito ne nton wo mu. Ntu de yale ne se tete wo. Me ma me ana me nua bi. Emfa yale ne ntra ho. Ne emfa nko wo mu ate. Enko tue sika kese bi bank of. Wo de bra. Ahukọ no nsa ne bra. Se teku ana akohye bi hello. Hello. Kada chi wadaro mama akwaba. Hello. Hello, papa akwaba. Hello. Chọọchị ọhụrụ ahụ. Sa, o fere dia twe mo fia fide na timi kasa kire me.
Why? What fra no agina nche no akasa na mache nka wate. Famous the objective no free na fa for bla. De na ni abre no so fiti. Oh bi fra no objective yini free so. Montini e wo ho. Enti yemfa seti enya adwuma na yetimi atem nka. Ahoma nipa bebre wo so. Hello. Hello. Hello madam, kasa meto nka medofo. Nakashana kapag ko dia. What are you? Nakashana. Pwede na kung pwede ko sa inyo sana. Enti ano pa sorry a. Be ma no woni foni afa kan fa bra. Bodi sana ko na dia ba. Wo beduru ade wo bia kan ma ye dia ba o. Wo hwe no saka. Ne mo mi fi dia hyebo. Fa be number na de wo WhatsApp a. Hello. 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 Kala che kasa na choka. Obia di tumika. O de me say, sa wo timi nka, sa wo pese ofre ma, muntu tumika. Na mo mra na je che ohun aso ye ho. Fa me number no wo WhatsApp aye odu ma me. Wo apese odwane me WhatsApp group ni odu ma me na na pa cho fa me dwane me WhatsApp group no. Na be ka bofo ma no ho. Be ka che ga bofo ma no. To ge breku ni ma no ho. Na wo hyase a ekori nyina timi disika na mo de ato na ntweni de abofo de na aboa wo. Ekori nyina timi kasika bo me de to odwan eboa wo. Abochefo no mo network wo ho. Ena mo anso mo de wo ho. Me so obia opese obedwan na de che ohun WhatsApp group no. Enya go na edu ho ya posturu mafo ho. Yenya enchechere de afuto na de ma ho. Enti fa message ni fa WhatsApp. Wo de ho friend ma ye old WhatsApp ni we am respond. Send message. Hello. Pacho o kasa fe begro faka besi nkokwa na se faka ye besi akokumase ni bi o de faka besi akokumase no na ka che mate na driver so besi 47 why fa me number no ba freme o ba freme na ko na de 47 adanse unu kumase o fi begro na ba unu kumase so o fi nkokwa na ba good entu fi nkokwa udu nkokwa o de ka se o 47 ka na do ba no na mkwa no so kokko nu ko no kura why fa me number no na de sorry afre me ma direction yi mo amu mo man ye yale for god mo sisa mo hello hello kasa be toka hello yes sir kasa be toka that's famous say line ni mwaye a ene message am di bre mu nyina ne say me ye enoma soronko nwanwaso bi afi di adum nipa e be say me nipa gidi say na mo so no e da so te ase da emu ye enye se bibia ntie o e be say be sa bobo adom na no ba ahenwa na ase e de pai na no enum so na ase ne e kire mu say asuo na tawa enkoja na hu enu so hu na me koso asem na nanoma hemfo no mo nkuro nketua ne ade no nyina ase mo kam so enkoso emmo ye nsuo no ho ban mo ye kwaye no ho ban ma yen mo wode na mo ye nsuo munya ensase todi ane nsuo asase nyina mo todi kwa na mfa so bia so emmere community no ana kuru ye srem wada woroma mo nya hwe han ma no man sei sare sika mo je amudi asa ka na de to ye be sei edo bi na bia wunya asase bia kura nton na ode akosisi ka no mesrem da woroma kwa kakra na ejato se o ya asoye mu ensuo no mo ho ban na mo mane anu aduanu bra ne nutan wo ho na enyina man na yeso ni aboso no omo bre ne on se wo kwa kom da bia ka de dipa na hwe ase esa se boso na no da krotia na obokro no ho ban no ene mo burusu nu anyina mo da aja ni to mu nyina agu ho ena kwasi de duru mpo awa hino wuti krom untimi ntwedwan mfa mo ensirinshira mfa ma kroma enso ato kro no sase nyina adi ene duru nkuda awa hino ntimi nsi twene so nkai ne kroma se ene ya de enti kwaye ye nkom kwaye adwuma esrema da woroma yana na mo kwa mo che na nya de bone o nyansa wo mpa
fa ho die nti ene ekodi Kristo sumachi sɛ be betuma nya kwan wie nipa ebu nipa kwasea ka cho sɛ bosun do ye obeku ato acha obeku ato atwene sɛ so do akoma na mu no otua nipa so kase de na dwuma ne mu ye tie mesib na otwe na aka no obi atutum nika fa ya le de sole bra fa wonsa okasa preko no akon fa bra sɛ ye den ne how akonto da so otua mesib bra konya dan no ho e bie no ama wo before dan na person wo mu abra de bie di ama wo sɛ ye de abegyina bonten do wo no na wo betwa ho ahia akokɔ no nsa ne fa kuta na bra na be hyɛ obɔ na kɔ enya na ntwie enkomo bi nkan se ko tua 20 minutes 30 minutes se bra be hyɛ bɔ keke sɛ da bia wa di mfe be sɛ duanan eboa wa kɔ wo kyerɛ ntana du bia enso wie ya abɔ ne kwara na atim because entinya nkyerɛ wa chiwade ɛhɔ na wo te at that time no ye kasa kyerɛ wo ye kyerɛ wo de wuti busum na sane nipa be brudu so konfo we kɔ kasa me kwa na to be adwuma no me se bra me nua no afi Togo ma wo jojefo benifo ni bi ba fi afi ɛni da me se me ya na me pese be bɔ so tutumi karabra na de mpanimfo bi atiti ni ani ntiri bi ansana na atwe mekɔ wie no ya di ba betra nche wa ha na ya di nkomo no ohunu sɛ bibi kase bi bekɔ so ofie ho bra na be so hwɛ o 31st wa kyerɛ ta wa kwa wo wie a ensana ono mu ntimi nya no bra na da ne betwa wa kwa 31st wa kyerɛ ta sɛ ama wa kom na ntontom awe o na so etwe ya le keke ntimi nkɔye typhoid ntimi nkɔye stroke ntimi nkɔye no eno a me de me ka afa ba me bi me kosi no ogyina kwa ontimi na stroke na ache no okwa so dem se me ka fra ye de ahaba ne sa stroke ara se de mpaibo kan ko kyerɛ ho mo ya jimi dodo ka fra mo ya tran ye ha dodo abi fo aden obi da ba ne ti da Bible so ba empa ko na odi Bible na to so no obo dwama so obi kuru be fa no so obi yire kura fa no so hu se hu onso wa to ye mo ahye o dada ho na so dada otwedi apo mo soro mo fa mo ha na mra so em ho fa na de cho ho number no obi a ofre ya ntimi ama no de ye WhatsApp call me phone so kan WhatsApp me kire me audio no ye audio for me ana type fa blem na ade we na ha me ade we na tete me na pese me join WhatsApp group me fa nka ho me bo ni para no WhatsApp group mo limit bi adura me afi me start search ade oso na fa me join mo obi am do be ma mo link am be ma wo atwa ni bia bi na betie futusem ye na mo so mu nkyekere ni e be boa ma wo nantin aye yie ense se di fi kan ni padua no ye be cho bra be dware aduro afi awieye na fa wura afi fufuro nim emfa fi ni emfa nwuram emuso no ebo na emfa nkonko wuram ma so bu na me no ma say yo enko yi o me ya hwe nye yi o ma so bu metete because odi pa fra obu okra do osu ana obi jimi kunu ana obi yem so adan wonim se won se wanhunu ade amfa nka nkunu nti eden ne woni ne bre ya to ka obi bra na ne kire okwa no fa we turu so fa ma na bia no bi no ntan na ase o yire ya homa so ya hantan bra me mo ade na fa turu bia ma no ni no bre no ase wa boba bi ka wo do person no na wa na de frɛ na de chu number no 0246 01 4029 frɛ na de chu number no 0246 01 4029 o frɛ ma de message fa copy phone so hu am no be kasa ne ye okoda na ne tete wo ne ebu asoboa no me say fa phone no frɛ me na de bra emu obi na da o se akpom no eni ho ye na nanom so no enya de e ya de money wate me group no ene e be kyerɛ wo se bi ka fra ye tega ba ade we ye fi emusu ana odi machi e se dawe enya de we ye be tene pa e be mahu se na namoso enya de bone wakwa solo mfi do se ni bone ko na atim o ha ko na ada so timi boa o kwa solo su do bi kuna timi boa mu di obi yirachi wa onu akora na yire kora o ne twempan boa unu yakuru ne twempan boa se musu na wabɔ no bra ni ntwa so ma wafi ye me kan ha bobi ti wabɔnten o na wo ye ye adwuma sunsun kwan so abosoma kase bi ba ye adwuma miracle instant ones enya zao
enye de nkrofo fake better TV say oyem say obum no pagya no anka yare fo ni asem say ye be yense cheni bi wasase ne so 47 kuro mu afi na oba ubehuru na ade adanse be ko farana de china mba no 0246 014029 ye be hye nsu aguade kese mu asisi miai enua bi ase no bi edware bi san na epusa bi gum ne de aduro ni bi guso ne de nsu oguso be dware aduro na yifini tugu na favor mra oso ate be dware aduro na yi muso ntugu na okania na ensan so ye de aduro be gu wo mu asisi ho ne bia kan bi hwe na mo de kan mo tachere na mo tachere me dane omo esefata se atete mo tachere ma se mo na mo de kope bi ba na bi sura na de chobu na so ye so no ye be de ama mo do kwan so fa akokɔ no nsa na fabra wo pɛ sɛ owura nkonya dan ma to kuro fa kita fabra e no sprite fabra aho ye mfa akɔ ye dan kwa to sprite kese ne ba ko 1.5 liter fa kita na to take ba ko fa kita fabra me se de so aduru hwɛ maka ne pɛn di akyerɛ wo pa to krama ne fabra na be wura te garden mo me se fa nkɔ ba ko nsa ba fabra be so aduru hwɛ afide be wura me ka di ato ntia sɛ wo abeba me fie ne ma asase so akɔ ya no o eni aboso me nsa de ma se da me me afide pa mu no na obo sha wo hye na wo de ba adura chinje wana be di achinje oni bangre be to achinje tieti okum tinti be to achinje otu adanfo no be di achinje jai ha so ye driver ni wadwuma no car no tuko na se me bo a wo de bra be gi ade no hye car no bra me ma nso na fa bu car no engine na hwe yare biare how say ye kuro say ye cancer say ye ulcer say ye typhoid bra be gi adu ahaba no enton diabetes for mumra buntu bika pressure for mama gi adu papa ne ntu yare na se why so wo chichiri benche se de abra amesa ka me nuanu sunsun adwumafo no anokware difo no mo amopetumi di abo nipa esa nsa na de so me kwama ho odi ntimi ye no se mo tumi kara mo bra mo de ye de mo ko different place o enye ba bia mansa ne ba ne ho na mo wo o frɛ me number na we ba na so bia wo ne kam masas ne so yantam apart from 47 ho ku na kasa mo bia ya me hwɛ asunsun adwumafo no wo a wo ye sofo na pese odwane mo sabu asofo bi group ho na mo ku sabu ye papa ne ma na mo nyina mo ye ku ba ko eye no kware die kwa so eboa e ma so ye program kwa o ti fro ni ya so ma tu da boa na afa no ma ne bra fie ni nyina anya dwuma ho so na so le mi pega mo de sayare no me ne mo ya adwen isan se tumi no oduma ko ma duma tuma se e me boa na emfa se ho yare e mo bi na da bra ne enso huru wani suma ho na hu de ko ne de ba bra ne nya kunya ma na o tena kunya no so a akunya na kasa chosa di we ni ho se ani no e wo mu bebre o ani no enyo bia na otimi ton se na na timi ti ho no mo a se bi ka fra de ko ba de esi de bia me hwe bi ndabi obu a ne shase fi baby obu okra ya hwe de ma no okra hwe nim se ya na evabeti na akasa kire no otena kunya no so a ebra ne mu ye du no na bia ye de fufuro ka ho ma no obu o so ya kunya na de ma no kunya no otena kunya no so a obi atena bia betime hu na asema ka kire no o sore so a jare be konenso pisan se boto da wachi na yesisi afali aholo no wo fie di ama wonti obi ntimi fa bayiye bi e me so hwe wasase so mani nya oda dabi na onyini kwa ni mu no na bia yes san because e fi ba kwa san ya komuni nti se wo peso yesunsun tuma e mo bi na ada asma horo so ntabo se se obi okofe tum no apodam dabi e ne kakra betima yi wakonya specials wo so de mama o transfer de koso bia bi hu aka o tar betima be siesia ma o am ja na to ase be kasa dia chiro de se do tie kwa no so e mo bi na ada de o bia bi hu aka a chiro pa wana ka chiro sa ha ba anya dwuma wana ka chiro wo me de banche ha ba beti wani e bra me de ha ba mi nu aka ho ale dina kwar po sa banche ha ba se masuma na mo twa mo se sunsun bi na mo kasa bra me de ha ba banche ha ba e wonu do bi e wo so bi wo so me bi wo so se bi wo so so bra me bi wani ama o so ye ma hye o so la wo dwo nim se wo tumi wakore na mama nkofo bua na be bi wani ama bra me se me de na wo po wani mama keke wo hunu de ekoba na tu pro me se dan bi wo ho bi fie ho no mo a wo dan ni mu a beba dan si o ba ko pe o ba wo dan ni mu a ensu etre na mu wo hu a chedre ni apremre wo dan ni wana ka cho se busu ni ho pai wana ka cho se enya wo ho pe so ya ho no wo tete nya kom
ɔde tumi ne kyɛ me yɛbɛto kpɛgbɛrɛ ni ayi wɔnom pɔtɔ manom kɔfa tigare bɛ fie no yɛkɔdi ti forom no ase o yɛsoma gya yɛ amensa wɔn ti fukurom nti ɔhyira hɛn yɛasom tigare yɛasom kune o tɔsafi dɔ fie wɔn na ka kyerɛ sɛ tumi ni hɔ ansa mi bɔ di no yɛ wahyɛ o wɔn mu sɛ mi akwara na mi ti tv no so ɔho ɔpani to wɔn esi ɔhene ɛde akwara ketewa bi si ɔhene ɛde efie nkɔla ebirim na dɔm birim yɛn kɔla kɔm sa tɔsafi dɔ ase wɔn sɛ wɔn na de kunu wɔsi sɛ wokɔba bi na obi bu ɛnfɛ ne nka nkyɛn sɛ na nam akyia o mi fie yɛn nka saa nsɛm ne nkyerɛ me ɛno kyerɛ me sɛ woba ne news ka wode fa bosom no aduane no ɔpɛne foma no sɛ krama no pa atoma no akɔmfɛ no pa afoma no kyakya bɛdiw kyakya bɛdiw obiaa wɔ se kɔdaa no ɛtete no adwuma sɛ no na meyɛ sɛ ayɛ sei adwuma no ate kɔ biribia ma bio na meyɛ sɛ no bra bɛhwehwɛ bra bɛgye tumi na mo a mokura cars na mkwa so akɛsɛ kɔ mommra bɛgye aduro ma mo ban mesrɛ mo adaworoma ahaban wɔ papa wɔn ka sɛ ahaban ni wɔ na deɛ de nyame dua ahaban bɛyɛ ama akora bɛtumi woyɛ ɔbaa na ɔsɛ no ma nkɔ yɛ bra memfa ɛmen ahaban ɛfɛ no ɛmen ɛnyɛ aduro ma na sɛ wo pampa bɛyɛ sɛ bra na memfa ɛmen ɛnka sɔnsɔmansa ho na memfa nsuo ahoroɔ dodoɔ bi ka deɛ wonya de ma na hwɛ sɛ ɔbɛma bɛmu asan ho bra na memfa duro nhyɛ wo ma so a memfa bi nhyɛ ɔko akyi na mekyetwe tɛkyɛ mama wo so busa wo san kan me mo aboso nyensa pɛ bibi a me amaya ntoma ma ade ato ase se ka na afro so me awidifo a me mmia mo ze fom pa se do ni ho me se me wo tonchi ase bosumwe brada de be tonchi o na na je che ho fie o no se na me petumi na me akopɛ yie de aba wa ba betoka mi amatwi se do bi do be pack radio ba che me no so be ba se do be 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 so be ba keta raba na hu me am dem no rafo no nyem na me dim sika toye e ya dwuma pare January ko ntam se me nyu obi asika be fie odwa na me pa de to me ngidi ra to bleme a chinje be ku chinjifo a chinje be ku mbaifo chacha be do me fie ho mo hu sam pase do bi twadro bi an fu chire bi de da bi achi brana me nche o se dia me dia haban e be ma o hwe na adu so mfie bi obi so atedemte bra ba ji ado pasa abo bi na da o sa enya mpai bo ne di tuale ase o e kan ko de a kire o fana na de cho ho number no 0246 0140 wo kumase esemba bi na oba oboase afaka be si kumase wo no kumase afaka ye konkoko ni bi na ka che mate ni so obesi o 47 organizer no nsi wo ba freme wo freme number na me fire e bo bi na da asa na je cho ho fi no pie no wura me fie ho so me fie no ya to mu nyina ties esi fom udu 47 krom ada ka so okọ na je cho ho na oye kokọ akra oye mprego kakra ori fie no so wo se tumi ho wonu de tie ye sa mo no ho wo se ru tie timi yi ho mmone no wo twe na baifo de ma yi tu ho bra na so do hwe e mo bi na dawo ye bra na ya ye be mo ho donti ene twa kwantente anadwo ni aba betena ni abekyerɛkyerɛ ni abetenetena mo me se akwanya ba mamo efi wo kyerɛ kɔfo akokɔ no nsa ne kura unya bi ade bra na na gye ma obi wo ato bi wo ho na wo de nsa ka ho tutumi kara bra o ba fa ma ne ka ho o ba no yarefa ne bra unya no yarefa ne bra o ma no ntim na ncha fa no ho atade bra me se bra ba di nso ne do ka no ne ho beto no adu a chinje mre if I say 2024 enipa tena ye na namo som na se mo di osom hunu bi achi ache empa so bi amaso enti kwase abo kwa na ekoso eno tira no ku to bi jiri because so for ntimi anche so haba we na de mi eku di a obetra se so for ni cha tumi no obema aka cho se haba we na ade kan ye obebre no ho ase brada ba sohwe so ne bay for te dem abra na cho se de control na haba ato dem na bay for no gani fifie so oba na ba kwa kwato so na pam no pa bra na cho se de ne ade to dem a o mura dem obi o pana ka chose tumi ni ho so le bra na be so fa me number no wo frɛ ne maya ye WhatsApp odo fa to me phone o de kan problem ni na WhatsApp so mi wi a me bɔ tere ma ho muaye mi fie ya ndi consultation fee o ba to kasa preko enu akokɔ ba kukuta
abisa kokono say you ba say you be ma tobra beje e feme kan chensana na me dabi o de oba ukura akokura wonsa unya bi afrɛ me meto bi ato ho oba no betua ka no waje wade na o twiwe ko si 31st wo de so wo he bra metrafie ho ko si time wa ye hye do man krofo dware no emfa wo fi no emfa wo suo no emfa yare na wo na emfa mura 2024 mu ya kyede kekera me de dum nipa me se me ni asofo no mo so mo tumi bi o mo ya hantan dwe no e no ko challenge ni ehwe se tumi wo ho ana tumi ni ho na tumi ye de ma oye bi amu ni mu ana se e wo bible mu ana se wa habam tumi ni bible e wa habam bible na ma no a e ye nsem ni atwetwe de church de tuofo se de metra ka cho se nko bi yire mu no unim nyansa na da bible ni man no ne nananom no mo tuofo sa de no 40 years 50 years ago na ye nkwala na edi wa mo achi no na se bi ye dan kwa na ye fa boga pupuntum na ye no na sa no kristo somba no enne parallel zo do se na de tokun brada be je do ko tuofo no ofo nsu kokko ma no bi ntim wura mu ya de a o to se osofo bi se eye bone mu tumi camera to gbe ohun wa sore ya gan sore ya kakaka no wa sore joje fiagbaju ni dihye no wa sore osanampa no wa sore haji amensa sore poto ma papa ji ma sore se afiom be chemma wa ope ba fatumika na fabrika fabra ye mre na so ye be sore jam ho afutu be na me de ma dofo ne ene de na naje che ohun no mi di fiaso e mba me ka cho ne se ma papa ye eno so nche obone enye boye ni na enka ensa amo aduane adi no enye bonie ni na enka ensa amo aduane adi no traffic okrumpa me drive me huye esebi nu anam sabo me anya ahwe ye mfa ntoboase en drive mo amode domo konkan kuma si tuku akokwa ntentem sremo okodu a ene be ka cho se driver papa ni pam pam ya me nya ntoboase overtaking hwihwi no en papa so bi e ma ye mre na ye be me sorry no na me tia me ma no me mrofo na be bu fie si a dede no enya secretary of 47 bra be we fa na bosuma sanes we sane na bosuma sanes so o be du fie gado ma bi tam na so e be transfer shop no ma ye adwan kakra a cha ma duedu asante a cha ma do fe ma me wo me ada no mo ajwate o ho ya no de hye ne ba pani da pa kwa tele e chi wada ro ma mo ajo e chi ama do fa no akafo ahwe ni oni pa bi o sa da je ne me hwe ni mo ni na ajo man ka de ane mbabu me ne sa e me mo so ne ochina na ajwada hye na na de chu ho na me de intercept kese e bro ni e be ko so ofie ho no awo boso ne na jwada e be twa mfoni keke amo hu sisi a ye ofie no amo hu bi ho no me da mo ase se mo se adaje ene me de hwe oduma kuma nka obi aho na ne panchi wate Hey, Kontilibo!